say some memory on crop for. I was some more abbey or hoarding any to me and actually not any inch of my and that was I will use with him. Amen. Amen. You summary. You better when you go on some also. Na said the last week, near church the moon a fast. Adena sorry, any are sorry. Why do churches fight against churches? I'm say can never be brave. You say the Eddie Benina say. Lord one Ubia say not so nay. Ubia say only Gina ye, only no cray. And he say, me say, me trap. Now say, one so car. Then you say, by all means, let me who's also the enemy correct the dear, it be DSC, and they who say, and you bet now, I could say, Radi Baba. Minimum ABA, the air lifeless message, say, Bia, Master in the bar, a chair, Yasoro baby, Yasori or Bible Mundia, and the Quenim. It is a nipa bit and send the Quenim also the one hunting go for DSC, dear. Young point, I am Rato, I am from Swaka, see a pa a year. Na then so the Yakoswa, every young pass him, and I see who asafo a won Yankopon anim. I see who asafo when the churches before God. I see who and sorry I won Yankopon anim no. And I say and they can't and who asam. Last year landlord is no your boss ka krebi. And I see you come ka kan ehwe mu pa ye say asafo a won Yankopon anim. And so be brenu na e wo wi ase ne. And sorry e wo wi ase no. E do so pa asafo wo wi ase. E bebre na ni nyina no. Ye be see ehunu say ebi anan ke ye ka se ye kan asore maako a. Nge benya bebre pa ye. They say your millions of churches with millions names at what different locations. Oh, if we are say say ba meka Christosum no. Say fa Christosum and I say ready Jesus Christo na chidifo eye na safo ono ready na nkasa be we are say ansa na enya sa asafo yi no. Christosum no ye won so no pem na ho ekura edin pem na awo mia ahodo bebre na dodo no anso maka say ebi ani bigidie se amogidie ba akọ ebi nso ne bigidie nso anhia mane nyina de ewo Christosum mu ye be se ye hwesa ansori we nyina empem nyina no ai buburuja bebre pa na Yankopon mu eyesai se ne ye nanke ye kan ya ye be kan no 1 2 3 no sa na Yankopon so be kan no ana so Yankopon ni mu de eyesai Onyankopon ni mu no asori a ewo wiase nyina na maka se Yankopon ni mu de eyemienu pe ene wo ho Yankopon ni mu no eyemienu pe na eno ne ye be kom ni ahwehwem ni ehunu ni mienu no so de ebia esitie na ye kasa asafo kora no a ene de be church Greek kasa o de twere sa apamofro mu no oka apamofro ngoma no a Greek kasa na o de twere na e fe na ecclesia na say they call out ones. Yes, sir. And now they're calling out ones. Omo Yankopon, and also one more afre womo. And you say you can't ask for there. Ne a group of people will be a Yankopon afre one. Now akawa bomu, no more ready. And the paku be an answer, don't be an answer, any pebia, yafre womo. Now more akam bomu, no more ready. And if I say asafo. And then the me who say, and there you was a bebre. Oma nipa kuo bi oma kom ho abomu omo ekase Yankopon afre omo na omo bo awurade din na ne be hwe se ndi omo yakan ho abomu edito mes Yankopon afre won na omo bo Yankopon din nyina no ayampa se awurade na afre omo ayampa se omo nsi emo no Yankopon nim ho bibi ana se omo na ahia ana ni Kristo din ato omo ho so minim se adesua ne nkosi na ebe bo aye bebre ye penkwa yemu dodo no akwa sore Imu do no akwa soro ye bo ready din mi se Yankopon ba da chi bia obedie de akwa hema mu nanso no soro bebre wo ho a emu bebre no no ewade nim saa asoro no ena nsori bo nso a ewade Yankopon nso enim saa asafo no na maka se hu mu no Yankopon enim no asafo wo wi ase nyina na emienu pe nti two separate bodies. It is asafo no eyemienu pe na no ne be se ewi mu
die Nyankopɔn adie ene die enyi Nyankopɔn dia asafo a Nyankopɔn ewo no a ne dia ena a owo so tumi a o control asafo no ena asafo no nso a enyi Nyankopɔn nso adia ndie wo the true church and the false church ho ene kora asafo ena ada nso asafo bonsam asafo ene Nyankopɔn asafo ne ho ada say bonsam asafo ana say Onyankopɔn asafo ena within the man say bia the church of God mo na say Onyankopɔn asafo mu ana Onyankopɔn asoro mu no so no ya na obam nso anum nso ana ye no nso etimi paa mu kakra ma ne yiye yetimi paa mu ama ne yiye no nso ye wo Barcelona church ho ye wo Barcelona church ene ye wo the living church Barcelona church na koyesa asori a ahwe ase Onyankopɔn atena mu pan wodi mu hene wodi asafo no so pan wo mo tie ne wo mo nante na kwan so pepe bada afedie wo mo afiri ekwa no so ahwe ase na asori na Awurade dia ona tie asori no asoro no omo Nyankopɔn na asem ne control omo but the mere na kwaso no ano na asoro no ntie Nyankopɔn eni bio na fe asafo no afiri Nyankopɔn ekwan no eso eni ebasa ade a na church na aye Barcelona church asafo na hwe ase enna akosum no ene ye wo asafo bi won so de a wo mutie Nyankopɔn ene enti asafo no de etie ase wo Awurade anim ena ye wo asafo bi won so kura so de a Nyankopɔn eni so da nse asoro na nkasa no ebe wiase nyina no a eya asoro se omo claims Nyankopɔn afre wo mo no sa fa pem no Nyankopɔn le to ye om bibia no Nyankopɔn eni mo wo soro ho ebo ne din die ne din da so se na soro die wiase de ebeka se Nyankopɔn asafo na se nyame eya Kristo som ewo Kristo som mu na so na sa asoro no enye Nyankopɔn na e control enye Nyankopɔn na to sa fa pem no de ni kan tia se sa na maka se asafo no ye mienu pe na yebekɔ Bible nya hwem bebree pa yie na timi aboa ne hu se de oba ye fa na individual nso a se ye ba individual mu nso de a munum se either se we otini ni ana we de boye ni we hotini ana wonya hotini ye se in between bi ani ho eni bibia ni mfimfini ho se han ani sum na ho either se we esum ba ana se we han ba eni esum ne han ntam ni bibia ni ho eni han ngofo a omo yata na efo ya na ka omo bomu ye baako ana omo nso omo nya Onyankopɔn anim ya nso na ka bomu ye baako eni Nyankopɔn anim no Nyankopɔn anim nipa ba Nyankopɔn anim nipa miensa esum miensa na ho Nyankopɔn anim esum mienu pe na ho either se we otini ni waje na die na wonante na kwan so na wosom no ana wonsom no eni nya de be se yo 50-50 obi won ye osom Nyankopɔn da bi se osom Nyankopɔn na wohwe ase a Onyankopɔn de ka ade boyefo ho ena we ade boye ni nso no ostade se o ya de etene nso no osu Nyankopɔn na onante Yesu akwan so pepa Onyankopɔn de ne ka tene efo ho eni so ka Nyankopɔn asem no first Thessalonica ngoma edi kai 18 mu a enchemunum 55 wa ye hwe de Awurade asem eka o se na mo nyina mo ye hanma ani adekyema na ye nye anadwo ana esom dia eni nema mienu either say ye hanma ana say ye esumma to Nyankopɔn anim han ni sum na wo ho Nyankopɔn anim nti Nyankopɔn anim no han ani sum na wo ho ena aka Nyankopɔn asem so of John chapter 3 9 to 10 so a wo se ye mu Nyankopɔn ma ne bonsam adaadie obi a onyo ade etene no onno nipa no oye bonsam ba na obi a odo nipa no so Nyankopɔn no so no so Nyankopɔn ba eni either say ye Nyankopɔn ba ana say enyi Nyankopɔn ba ne ye bonsam ba eni mfimfini bia ho saa na asafo no so tie wo ka Nyankopɔn asam kora so Matthew 7 13 to 14 so a against ne emienu there was the straight gate and there was the broad gate a kwan no ide ko heaven no your kwan hwehwea ho a pontiatia ho and upon the threat no so ho and the kwan na emienu pe either say ye nam kwan papa so ne ye ko heaven ana say ye nam kwan bone so Nyankopɔn anim ne kwan ne mienu so Nyankopɔn ne kwan na nya bebre emienu pe ba akokɔ nkwam ana ba akon so de ekɔ owuo mu
na has a cruise of 1 was some no orca a quino me nam kwa we so use nam kwa we so na are was am say and no woman number 10 no so nam hia no so and almost when nam hia no so claim say nam hia so no bi say dem nam 10 no so eni sa atinye we di be so atena cruise so mu e kwa ni bienu pe eni we nyankopon ahenie mu no ana within the Christian circle no asafo no bienu pe o mu say asafo no dos bebre die o mu say asafo no aye bebre wo wi ase die nanso nyankopon anim no bienu pe ene wo ho ene kora asafo ena ada nso asafo onyame asafo ene obonsam asafo na ebe yin ka nyankopon asam ka nyankopon asam no wo Matthew 13:24 to 30 ni asabe kai 36 to 43 na mekenka me na this story na femi wi a makenkai 36 to 4 my God 36 to 42 ho but they say Matthew 13:24 to 30 with me actually now we so sa jump to na sa jump ko Matthew 13 one 36 to 43 sa actually ka ho na ni nyina ne say ogufuo bi egogu Yesu so be wi as ogu bebe say ogufuo bi ekogu aba na ogogu abapa na odaye no anadwo ena ne tamfo bi nso ekogu aba bi efra mu enti de ba ya say ne nkoa no ekohunu nso enya bapa na udua ne ofuo mu na ababoni de refine ena ka kire o mo say e wotamfo bi ena waye saa ena ne nkoa ne ka say ne maye nkoa ne nkodu nka maye kwan ne nkodu tu ewura bone ne emfiri abapa no mu no da bi mu nyai na wanhwe a na murutu ababone na firi abapa no mu na akotu abapa ne bi afra ndi mu nyai na se twabere duru ho a ebibia bedadi na afei de maka twafo ne say afei de bibia ye play no saa mera na de mistake bia ntimi emma ha say ye wade se bebre nu a wo pa ye pa akrisofo a ye pese etu adifo atrofo ase no adwuma kase pa na ye fato ye ho so eno na ada na de wo ye wade ne say wo betu ase de a wo kokora ti a bible de ye preach ya ni mo se ye betu ase pa ne de ye be ye mfom so kase wo mo se ababone no abeka abefrefra abapa no engo omukotu afiri mu no ka dem mo ye mistake pa ye pa because say tabre na nuru pe na mo so mo use force say ye say abaye emremu edi fo atrofo no mbe ba wi ase no de omo ye no abaye emremu na abaye bre omo ase hu pa ye pa abaye de obemu aye de be abaye na ebe kire ekwan nipa mfa so nsum nyankopon ana afei da abaye na ebe kire esubo ase ye bo abaye na ebe kire me na ose de communion ana one ebe kire sa ebi a obi use anointing oil eya ana sa nya eya ana eya Christopher yen asa de ye ne enim no kure na wase preach ti a ne ye kire se enokwe ne nie ebi no Christian kan se nkura nso mrem na omumra na ne ma ye koso ni na no omo nso entim mekasa wo ho na ye Christian kan se no association o eni tumi bia wasoro bia so obi o Ghana ha se eya association eya ko bi na omo ate na bebre no anim ne sa na se ye Christopher yi anya ngopon na kwa ya kire ye no se ye antini ye nyina ye na so ne ya mie bible man kire se ade we eye bone ade we nya bone de a ne se abaya mere mu de a ne ye nya nkan no de nya ngopon de ya hye ye nsa no ye mbese ye baye ntira o se munya botere na ni nu nyina mum enkodu twabere na ye hwe omo ko fie no eno mbusa na se na ebe ya ewura bone ewura abapa no kire ebe na ogbu ye no kire ya ase yen nga wakakra bi nhwe wo se Matthew 13:36 to 41 43 na ojango fo kokoko no ekwan no oba fie na nasuafo no eba ne nche be ka ase kire yen afuo mu ewuru abone no ebe no ase na obua won se di ogu abapa no ene onipa ba no afuo no ene wiase abapa no ene ahiniye ma no ewura no ene obonefo no ma otamfo ogu ye no ene obonsam twabere ene ewiase awieye twafo no ene abofo eni sane ye obobo ewura ano na wodi oja hye no saa na ebe ye wiase awieye onipa ba no be soma na abofo
na wakɔboaboa sentidua ne wɔn a wɔdi nsammɔne nyinaa no afiri n'ahenni no mu na wɔde wɔn agogu ogya fononoo mu ɛhɔ na esu ne ɛsrɛtwe ɛbɛba na atɛnefoɔ no ɛbɛhyerɛn sɛdeɛ owia bɛhyerɛn sɛ owia wɔn gya ahenni mu deɛ ɔwasɔn no ma ne ntie awurade asɛm nie ti ɛbɛla yesu buuyɛ no wɔn baa fie ɛna wɔn busa n'aseɛ ɛna wɔkyerɛkyerɛ wɔn nyinaa na wɔkyerɛ sɛ abapa no ɛno ne ahenni ma no the children of the kingdom ɛna ababɔne nso no ɛne the children of the wicked one ɛni ha sɛ wɔbi ɛnyɛ mmienu pefee sɛ afuo no wɔsɛ afuo no ɛne afuo no gyina hɔ sɛ ewiase saa na ɔno ɔkyerɛ mu sɛ afuo no ɛne ewiase na afei no ɔkyerɛ sɛ ababɔne no ɛyɛ ɔbɔnefoɔ no ma ɛna abapa no nso so ɛno nso yɛ ahenni ma na ɔkyerɛ sɛ twafoɔ no ɛne abɔfoɔ na twaberɛ nso ne wiase awieyɛ na sɛdeɛ Bible no ka na ha sɛ Nyankopɔn mmea hu ne pefee sɛ n'ahenni mu no yɛwɔ nipakuo mmienu pɛ na ɛwɔ hɔ ayɛda sɛ ahenni ma no ɛne ɔbɔnefoɔ no ma ɛno ara no ahenni ma anaasɛ ɔbɔnefoɔ no ne ma wɔwi asɛm no ka saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɛno ara no na mmom na obi bɛka sɛ na nsɔre nso ayɛ bebree na ebi a agyedin bebree na ebɛtumi aka no bebree nso nyinaa firi fan deɛ tie ne sɛ edin a ɛdedada asɔre ahodoɔ so ɛne asɔre a ayɛ bebree amana ayɛ bebree no Onyankopɔn anim no ɛyɛ baako pɛ asafo no nyinaa deɛ edin no ɛnyɛ boundary sɛ ɛno na ɛyɛ line bi a ɛkyerɛ sɛ ɛde Nyankopɔn de ato ɛyɛ divide asafo no emu sɛ ne ame ehunu ne kora asafo anaasɛ na ada asafo do obi no nso obi ntimi mfa edin a ɛne Bible di esie ɛnto asafo so nanso edin a ɛnɛ da asafo no nyinaa so de Nyankopɔn de ohun ne saa ɛne kora asafo no ɛnam sɛ nipa hodoɔ ɛne Nyankopɔn so ma ɔmo bedi dwumadi ahodoɔ wɔ wiase ne nti no ɛna ama yɛnyɛ edin bebree no a na edin bebree no ɛde da nsɔre ahodoɔ nyinaa so ne deɛ ne nti ebi a ama yɛhu ne ama yɛtumi ka na maako no Onyankopɔn de wɔmfa ne saa sɛ me a meka sɛ meka no kora a Onyankopɔn hu sɛ ngɔfoɔ a edi m'akyi nyinaa no na ɔmo tie ne nyinaa na edi no kora akyi saa na obi nso baabi na ɔno nso ka no kora ɛde sɛ na meka no kora no nso a Nyankopɔn hu wɔn sɛ yɛne wɔn nyinaa yɛ baako ne mo edin na deda yɛ so ne Nyankopɔn no ɔno deɛ wɔnhwɛ ebisɛ edin ne ɛne na ɛde too soɔ yɛbɛtumi adi saa de sɛ edin ne ɛbɛyɛ sana ma na yɛ yie nanso Nyankopɔn asɛm ne ntimi nsa no ɛne edin a deda yɛn so a ɛde frɛfrɛ yɛn ho no deɛ ɛnyɛ biribi a ɛno nyɛ ɛhyia a Onyankopɔn de ato ntam ɛne Onyankopɔn anim no sɛ na asɛm a ɛyɛ nokorɛ no a ɛwɔ wo nkyɛn no a wo ka no wɔ nokorɛ mu na nkɔfoɔ agye na ɔmo di akyerɛ wɔ nokorɛ mu na me nso ɛwɔ me nkyɛn na me nso meka no wɔ nokorɛ mu na nipa bi nso agye na ɔmo nso di akyerɛ wɔ nokorɛ mu no edin foforɔ bi edin a ɛda mɛmɛ deɛ so na ɛda wo deɛ so no ɛnsapireti yɛ enivide yɛ ɛma ne nyɛ mmienu Onyankopɔn anim Onyankopɔn anim deɛ nyinaa yɛ baako pɛ Onyankopɔn hu yɛ sɛ yɛyɛ baako pɛ saa nso na ɔmo nso ɛnyɛ no ɛnka no korɛ na ɔmo kyerɛkyerɛ atorɔ nkyerɛkyerɛ na ɛno nso bi ekura edin ahodoɔ no nso no Onyankopɔn anim no Onyankopɔn hu ɔmo sɛ ɔmo dɔɔso Onyankopɔn hu sɛ asafoɔ yi ɛnyɛ ɔna ɛkɔnturo na asɛm ni asafo no mu saa na Onyankopɔn hu sɛ asafo yi nso no the same thing ɛnyɛ ɔna ɛdi soɔ na ɔna ɛkɔnturo nti wɔka ɔmo nyinaa bɔ mu a na ɔmo sɛ ɔmo nyinaa yɛ naadaafoɔ ɛnyɛ ɔno na sɔre ɛni Nyankopɔn anim no asɔre ɛyɛ mmienu pɛ asafo wiase nyinaa yɛhu ne mpempempempempempem ɛne edin mpempempem ne ɛdeda soɔ ne wɔ mmea ahodoɔ nyinaa no Onyankopɔn deɛ n'anim no ɛyɛ baako mmienu pɛ ɛno kora asafo ɛna ɛnaada asafo saa na Bible no aka na makasa asɔre bi asɔre a ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Onyankopɔn na yɛ founder wɔn te asɔre no ana wɔn plant church no Onyankopɔn ɛna ɛyɛ controller ne sisu bi o sɛ abapa no ɛno ne akristofoɔ bapa a ɔmo wiase ɛno ne tenefoɔ asafo no ɛno ne ahotefoɔ asafo ɛna ababɔne no ɛno nso akɔyɛ ɔbɔnefoɔ no asafo akristofoɔ a ɔmo nyɛ papa nanso yɛde Awurade din na frɛ wɔn mo tese yɛn nyinaa ba saa na wɔn nyinaa ne yɛbɔ mu ayɛ baako nyame bɔ wɔn mɛka ho asɛm paa
yɛbɛhwɛ deɛ nti ɛsɛ sɛ saa asɔre nti yɛbɛhwɛ nyame boa yɛbɛhwɛ the similarities between the two churches. Yɛbɛhwɛ nyame boa ɛno yɛbɛka ho asɛm pa yie paa sɛ ɛsɛ sɛ ɛwɔ nneɛma bebree no ara mu na ɛno nti wɔn kɔtutu akura ne sɛ wɔn nyae anhwɛ yie a motu papa no aka bɔne ne ho na de sɛ bi akɔdu a yɛdua ɛne bɔɔdeɛ a yɛdua ane sɛ enyini a wonyɛ expert paa no a wɔahwɛ a wonhunu nyemo enya nyini wie na yi ne ho adi wie de a wohu sɛ kɔdu nie na wohu sɛ bɔɔdeɛ nso nie saa ne nyame asɛm nso teɛ nyame bɔ ɛbɛhwɛ asafo no a ne mienu a ɛsɛ a ɛwɔ Nyankopɔn ahenni mu nanso Nyankopɔn hu sɛ nsuɛ da ntɛm na baako yɛ ɔbɔnefoɔ dea baako deɛ Onyankopɔn na maka sɛ deɛ abapa no a yɛ ahenni ma ne deɛ wɔsɛ onipa ba ne na odua ayɛ ɛni asafo bi wɔ hɔ deɛ Yesu Kristo no a na esiyɛ wɔn na yɛ founder yɛni kan te ase o yɛsɛ asafo bi wɔ hɔ deɛ a Nyankopɔn ɛna yɛ founder nti asafo bi wɔ hɔ a ɔbɔnsam nso ɛna yɛ ɔne founder yɛ ɛni asafo a Kristo na yɛ founder no wɔn na plant a church no sɛ ne fa pɛm no wɔn na tɔɔ yɛ ɛni Kristo no a na yɛ leader wɔn na yɛ controller wɔn na yɛ governor wɔn na yɛ the head of the church to say he is everything in the church so wɔn na yɛ biribiara ɛwɔ asɔre no mu wɔn na control asɔre no yɛ ne dea na odi asɔre no so na asɔre no ne tie no ɛna asafo no nso a ɛyɛ gyina hɔ sɛ ababɔne tails no nso yɛwɔ tails ɛna yɛwɔ wheat abapa no ɛyɛ nyame asafo ahenni mma wɔn nim nokorɛ na wɔn di Yesu akyie ɛyɛ baako pɛ ɛna Onyankopɔn ahenni mu ɛna wɔn nso a wɔn yɛ ɔbɔnefoɔ no ma ɔbɔnefoɔ no nso abɛplan ne churches bi ɛwɔ Nyankopɔn ahenni no mu am yɛkɔnya 2 churches ɛna meka sɛ wɔn nso no wɔn asafo no nso no ɔbɔnsam ɛna yɛ founder wɔn yɛ leader wɔn yɛ control but nneɛma bebree wɔ mu a ɛne nokorɛ no asafo no sɛ paa yie because edin a ɛda nokorɛ asafo no so no saa din no biara na ɛda wɔn so wɔn nyinaa claim sɛ wɔn nyinaa yɛ Christians yɛn nyinaa gye Yesu mogya di gyame bo a yɛbɛhwɛ nneɛma bi a kyerɛ sɛ ɛsɛ Nyankopɔn asɛm paa na bi yɛbɛbie yɛn ani a am yɛn hunu sɛ asɔrewee ɛne asɔrewee no ɛnyɛ dɔkorɔ na deɛ yɛbɛtumi yɛ hunu ɛnokorɛ asafo mu bi ne Onyame asɛm ɛno a ɛyɛ true doctrines anaasɛ false doctrines atoro nkyerɛkyerɛ ɛne nokorɛ nkyerɛkyerɛ no Onyame asɛm ɛna yi nadie ɛni asafo ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ne fa pɛm no ɛgyina Nyankopɔn anumu asɛm nko ara so deɛ wɔde ka ɛna wɔn de yɛ adwuma ɛna asafo no nso a ɛwɔ din sɛ ɛyɛ Nyankopɔn asafo nanso Nyankopɔn dea na yɛ ɔbɔnefoɔ ne abɛdua wɔ Nyankopɔn ahenni mu no nso no ne fa pɛm no ɛne Nyankopɔn asɛm ɛnkɔ mada ɛbɔ Nyankopɔn din na ɛno nso ɛyɛ hu paa yie paa ɛne Nyankopɔn anim no ɛnso deɛ wɔwi ase nyinaa yɛhu no sɛ mpempempempempem nyinaa no ɛnnɛ wohu no sɛ ɛyɛ mmienu pɛ wɔ Nyankopɔn anim na Nyankopɔn deɛ no nso na mɛka sɛ Nyankopɔn deɛ no ara no nso no ɛkɔ soɔ no ara no na deɛ na ebi hwi ase na ɛnyɛ Baselaning church ɛni asɔre bi wɔ hɔ a ɛnnɛ meka sɛ yɛ anka sɛ ɛwɔ din paa sɛ Nyankopɔn dea nanso afiri Nyankopɔn kwan ho wobɔ din paa ka sɛ asɔre wɔ deɛ sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ asafo asɔre wɔ deɛ ɔmo kura nkyerɛkyerɛ paa bada ɛkɔ soɔ no a na nipa ne yɛ na nipa nsɛm na ɛbɛpam Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ nokorɛ paa no afiri asɔre no na afei yɛpam Yesu kura afiri asafo no mu ɛba saa na asɔre no ɛnyɛ Awurade deɛ bio na adeɛ maka sɛ yɛbɛhwɛ edin yɛ da nsɔre soɔ no a ɛno abɛyɛ nnɛ a na abɛyɛ sɛ ɛno abɛyɛ abrɛhyia bi a ebinom de ato nsɔre mu no nte saa do minimum nsa wondimi mfa edin a ɛne Nyankopɔn ho bibia ɛnkorɔ ɛmfrɛ asafo no nyame boa yɛbɛhwɛ asafo no nso ne din sɛ ɛwɔ din bi a maka sɛ yɛbɛsua ho asɛm paa yie ɛnyɛ no nkɔ Yesu oka Nyankopɔn asɛm no nso ɛwɔ John chapter 10 26 to 27 so Yesu confirm sɛ asafo no ɛmienu anaasɛ enyaa no ɛyɛ mienu na ɛwɔ hɔ yɛnka Nyankopɔn asɛm ne yɛmfa nto so nhwɛ ɔse na mo deɛ momfiri mi na mo deɛ monyimi ɛfiri sɛ momfiri mi nnwan mu na me nnwan etie me ne na me nso meni wɔn na odi m'akyi sɛ ɔka Bible no nyinaa tɛn ho no wobɛhu na Yesu describe sɛ enyaa ne ɛhu mmienu
ono ani nya ho ndi enya gu abonti bebre no ma okwa o die o bapa so o yadwafo no onya ya obo se enya we die me dia na nya we die enya me dia omu nyina ye nya yi o omu nyina ye nya nyina ye nya yi o nanso nya enya ne omu mienu ba ku nya ebi nya ngopon dia ana ebi nso nya ne dia ha na Yesu aka eni ebe mu omo se omu ye nya yebe no se eye Kristo asafo yebe no se ebo wura didin yebe fere yen se eye Kristo fo de nanso Nyankopon ni nyai onim ni nyai e wo mu nti enya no e wona hodo mienu na wo ho enya miensa na se odwan so nam ho a odwan no odwan se na ade be na Nyankopon de se ni nyai enso wo se wo mu tie mene wo mu di machi ni nyina na ebe hwe mu pa yie pa na kire se wo mu Nyankopon nyai ni mo ebi ye nyai de obo so mo ye nyai pa nyango so no na bibi nti no mo Nyankopon nyai ebeka se Nyankopon asafo e de wali di be frɛ asafo no wankasa eya asori a eje bae budie eya asori a ebo Yesu din nyango so na Nyankopon dia na Nyankopon na tin sa asori no kura ele obi a obakotena obi a no akọ wrong place di obonsam sia da ho a nyame pa ebeka ho asem obonsam ni sia da ho a okowura wa pa na ono so awaka obonsam so ne nkrofo na obi a wopa Nyankopon som no kuremu pa na ompese obayira na ompese okwa ahemman mu no Onyankopon ebeche ne kwa ama na fa so eno Onyankopon anim no aida se oka ahenie ma no ho ana obonefo ema no ho aida se Awurade anim uye ote ni ana se uye diboye ni ohonte ana ohonte uye kronkron ana onya kronkron asafo no Awurade dia ana anyi Nyankopon dia na ade ba ne betumi dia tese hu se Nyankopon dia na we di Nyankopon dia eno na sa me ka ho asam yo eno de hia me pa mbese nyina yate ase ne se asori ne ye nenu pe ne wo ho so onya te ase awie dia afa dia asa onya te ase awie nso na nso de kan nso no eno ano no Yesu so a kirembefe wa kirembefe am yate ase hu se eya abapa eni ababone ne wo ho na ni nyina Onyankopon aheni mu na asema Nyankopon aka na se asafo no a eboni din nanso eni ne no wo se odi wogya hye won arewese ma won no asafo no boni din nanso wo muni no wo se odi wogya hye wo mo sa na ba mo no kan wo ba soma abafo na ba na wo ba bo asankofo nyina ni wo yi wo nyina fi ahini eni mu because wo nyina wa ahini eni mu wo nyina kleme so mo ya ahini eni ma enya no a enya ni nyai nanso wo se enya no no mo ni enokura nyai di asie no wo se sankofo nyina na wade se odi wogya hye wo mo eni enya nwanwa se enne enipa bo Nyankopon din na onya de yetene enya nwanwa se enipa ka se me Kristo ni nanso na obodwaman na o sa wade na o akontokwa enya nwanwa o wahenie enum ye de din na frɛ no ye de Awurade din na frɛ no nanso na onya de a eni edin no ekro minu yanom ensampa na wutie nyina bu hu atan yo na Awurade se obeba na obedutu abonefo ni nyina firi na henie enum na afi atenefo no aye ahenie ma no asafo a efire Awurade asafo ekura nkyerɛkyerɛ pa asafo Yesu na controller one di asɔre no so asafo enye bibi entia de Yesu aka no no mo brabo nyina efata na sempa no wo se obefa sa ankofo no no odo makɔ na henie mu no makɔ didi a eni awieye no makɔ kyerɛ nse de awia ɛhyene no asafo no eyemienu ndi edin ende da yan sɔre so nyina de edin ne de enye bibi a eye ehye enye boundary di yen jana nso na me bo a ye beto adi suen so pa sa mere ba mudi a sa ya me bo na sa mere ba mudi a ebia ne ato aso di me twi adu nyina nso a na se Onyankopon anim no asɔre no eye sei sofo mienu Nyankopon anim asɔre no yesei mienu papa ana de ena bone that's all and Onyankopon a wote asie no anim no asafo ahodo bebre pem eni edin pem ededa ye so no Onyankopon ohun ne saa woni ohun ne saa kura ohun ne se ebia na koronto asafo na ebia efus asafo no bebia asoro no woni nti ne efe na efus asafo
and I maybe as I saw one location into me a friend or couldn't just afford. And when you put almost only two churches, maybe almost only a bag of pay. Now location, you know. I'm wanting to them only a location name, and I'm only after woman. Dear mammy, best I make say. A radia nimino. A dear, and that was sort of swallow. Sir, in Tia Bible, dear, not any young upon, and who will be dear, and dear, and you will be on all kind of queer. No church, then young upon us some. And no create me young quano. Sani been a once all year. And I was watching that young upon some more a young quadia. Young upon whom I saw him, you know, whom I saw him, you know, whom said a bark of power in him. Name of every and I watch church and your trepano, I feel echoes on one. Not a sorrow, I saw no air money. Not for the audience, send me a young upon some of him. Not a Pamaradia Samadia, not for that if this I'm a no conasso, a babiase, never by a Baslanin church. In your Baslanin church, a pedia, I can't assume the end. Nothing, and you're ready, dear view. No matter, it would dean, sir, at Yase. It would dean, sir, a ready dear. It would dean, sir, grant actually. There's not a sort of a fear soon young upon him. I saw the brave pan, I hear soon young upon him. As I will be brave pan, young upon us, be brain one. I hear soon young upon him. Now, a bit of such a woman also. And as I saw the bones with the yes, until I would die. Yes, until I would die, yes, you must answer no cura, or you must answer no. A bonny dean, dear. A bonny dean, sir, a young upon us for. A bonny dean, sir, what dear. And you go money mojani, dear. Now, so go money mojano, and ye be beer or my brabumo. Who? As my can, who papa. And my auntie be as some never better really. Dear me too for. Now me share and cry and say. Everybody dear, or the honor our pay. I saw no, a new pet and a young upon him. I don't say, a yet a rather dear. And now say, and yet a rather dear. Dear, a rather dear, ever. And dear, and yet a rather so a dear, and so ever. In the summary, dear, ye train of Vinina, as you can see a pa, and said, you were Abba Papa, ever. And ye were Abba Bonnet, and so, not Abba Pano, and a hinye, Emma. And young boy asked him, a dear different as sour, and I said, and a baby, never had a dimpan, young boy, the Amma Sorana. And then, what you are some new? What you are some no? Na ye de mo ehye wade nsa se be ye wade be hu ye mobo na ye mu bi na be yeti ya yesu nyankopon no watara abusa won se na be mabai maba wrong place ya na ana me the right place e ni pe I da say what wrong place ana what right place ada say what Satan shi ada mu ana say wo shi ada bi a enye obonsam e shi adai asafo ni mienu obonefo ma ena ahinie no emma asafo yesu na controller no one ye governor one di asoro no so asoro ye ne dia one mara hyeni one asafo ni tie no ho na wutie no ne e di asem no aba na wiye ye se nyankopon se ewade ehu ye mobo na oma die ya tie nyina no entra yi mu ye bom paye yesu agya me di ye tie fo nyina e hye won sa and all me who say, when you dear, I saw a new pen or dear, what dear, and then the enya what dear. Nina Bodin, Nina somewhere, Nina claim say, eh, what dear, and so the only more, eh, what the only moonlight. Now, when you also a new, a radius when a bomb pie, Miss Lemma or more, now what was a million said the opera or best was soon will be out of so. When I bet me a billion, no, who no crack quino. No, I'm going to acquaint at so. Nimu wafa a pontiatia so na kwan de omi say e mienu pe esum ene han ene wo ho na de da was one church pa odi amayi asedan kan awo ene radi Yesu Kristo din mu amen amen yeda erade ase bebre enen so nyankopon